wa sebi on shede nim kasa eye kasa nso ye skill eye nim dia unya ese wusua na wuhunu anka obi ko interview na ote ho na sebi papa no nani shede ha eyi wanhwe o ye ne interview no papa nsa adwuma no ne aka no ye de ama obi enti wa be de we na aka o se a mefa ne sa na mpanifo kan ye wani bone tesi so a hey papa no so ote wono se wonim kasenti yesia kasenti osua yesia kasa wonim nipa ne kasa ebra wo kasa ne a wo hwehwe ne emuaya wo pa anka won kobu sa abe no sa abre no ana ko kasa asem no papa ni peja ne ni hwe epe no si yo wo beti yenka nese bebre na wo kasa dog ebi mu wo kra no kasa wonim kwan e fa so kasenti atoto apono bebre mu empanyi bi wa wontimi nko wo manim nipa bi wa okọ wo manim se de wo si kasa ye no ne kasa na antene no ha adwene nti eyese mo kyerekye kasa na aware ase kura kasa agu aware bebre evi se wo ba wonim kasa be ma wonim kasa nipa no wo hu bre se wo ka bibi ene bre ni kwan se wo ka no na wansua sa de no a egu aware anase o me de be kama adwene ba wo de bibi ba utimo anu aka da bi yesua o se sa na metie so da bi otimi show ho so se sa bre we kura enye bre ye de kasa enye bre de tufo enye bre de tenetene enye bre ye busa obi asem etini nyina mo kyerekere ye kyerekere ni nyina wow ye kyerekere ni nyina self-com language watch ne nkrabata ye de ye kyerekere ye friend self-com ye kyerekere ni nyina okay ye enye nkyere ye mfantena fa akun se ye bekọ abonten emma sorry ekuo obi opese osua saade ni bia no esan se sani akasa ne kọ no eya yehu nti ye kyerekere ni nyina because the entire me wo interest wo mo kwa bi ti say recently say wo share Methodist asafum asama ba obi edi ho nkomo na fa title ho asemi ye maami a okobusa asemi asem na maami ni busa no asem no content no say onti bibia say wo busa no de obi ehu samfum so obi ani ho ba se de wo sika no ahụ se de na wo ke se de wo sika no emma obi ehu say we de asa no hyedodo yes efi say eyampa wo asem bi se bia pese wo bisa ana ebi kura asafoni mu no entuso dudu na wo moje no ekwan wo mofa so de ye ne nipa bi wo mo bo mo ne nipa bi wo mo mo wo mo no ebi a onti ase papa ana se nya wo de ana se bi esofo panyin kura kasa ye no se de osika ne se o mo a mo ntua entuso dudu no se de malaka kan ne se mo nyina mo ye amrobes no ebi kura anya wo de ne mo wo sore ye no se de wo besi aka asem no ene se de wo besie busa no ebe mo obi abaka se mami wakan yasem yi amaye but enam se de wo hunu ka na ekoye se me de mi wo bi mpa mi wo bi so mi ntia ana se ne mo no we mu ya kromfo ene se de osika no san so hye eyi reference maku atade no Susan Wesley atade esa hye no e man ko focus mami wo mu ade eno ne ka sa eti kasa yesia na the kinetics and the prosodics ni ka ho eni suo ne crowd de be ka no eni animuye ne se ne awo ye ho ade be ka se ne ade enkyirase bi e de ka asem no ho ni nya ya ade ese wo hwe ba bia wo gina wo ka ade kora hyew ana se ne awa ye ho kora wo ka ni nipa ne kasa nyina no ade ese wo hwe wan hwe ya o ka asem anka wasem ye da obi ata wachi pa nanso no behwe no na wo mum akoye nipa bone so mo munim kasa pa no omo de gi ade me na me ka kire omo munim kasa omo de be se ye de nkwampaje me na me ka kire omo de gi ade da o de na no be fa ho sesi a enti kasa nyina ye skills skill yesua enti se nipa no wo sa nimde na obekasa eno na kyese ka bibi kire no na adwene no ansa na wabie na no ede aka unese won kasa bum ena odwene ansa na wakasa ti se ankofo no ko kasa na utie ne kasa na otimu se oyi to ho a odwene asem no ho ansa na aka ti se nyansa po bi wom awuya no mo wo fie nyansa nso ntetiye bi brofo no ka brofo no yitu a otimu se asem no ho te twi no na ni krom kasa no ka oyitu otimu se nyansa wo masem no ho te eno na ese ye de fie nkora na ase ase nti adwumadie se ye pese schools nyina akwa ye te clubs
yeah no mu sua sa kasa no speaking club ampa a ye bete ye hia nso asene mu no kre mo de mu hia bi pa said the schools awodo ewo e bi a reading clubs no sounds na speaking clubs nso ye hia bi because you were reading clubs wo and speaking kasa because kasa timi bie pono ma yen kire ni bi no kasa speaking club kasa de kasa kam yen hwe ye kasa na kasa bi nso timi tupunum kasa timi tupunum efi se wo hunu kasa timi kum kasa timi je nkwa kasa timi bie pun kasa timi tupunum because we wonder the se kasa en na de ntokwa e bae enka kasa ni koyi a kasa wo ayete se yen kire ni bi se kasa wo ayete se sekan ma ekita doctor ni ode operation ebetimi aje nkwa atena se forever edidi na wabo afoforo kas kro ya seka market we ya so betimi akum ama afoforo akonso hwe ne ohaw mu abusua ne oman enti kasa de emudo na wonim se dog kasa kura wo obi a wonim kasa na memfa se wo ye kristonia e ma wotimi nya ade firi nyame ho pa because me kan se mrebi na me read story bi eye King Jehoshaphat na ahemfo asori atia no na okọ nyame ho no se di osi to ne boase na okamfo no na obo nyame abaso ye kai wo de wutimi yeye ebra ne ye wonkwasom wo Egypt no na wo fa wo na wo bo soro ne asase wo na tumi nyina ya wo dia wonim okamfo nyame ho na nyame asoma odifo bi kwa kire ne se onka na komanto ne yem ka kire King Jehoshaphat se na okon no the battle is the Lord's me ankasa meku ba ebi a okọ nyame no koye an na wote wo na ate wo na wo mo ya tamfo nyan ya ebi anka wonye but odika bo nyame abaso odika kansem a ede akono e ma nyame tim ye ne de ho no se wokọ no matam enti se we read the Bible no crack say we can ye cheche ka say enter his gate with thanksgiving wo ba nyame ho a fanseda eye kasa eti kasa nya dia ye kasa basa obi wa baby obedru bia na wo kasa emre bi mehia ba ma bi o se oba bi nam so na da na so nware no se onim kasa oso nware ai nam so na se gan wo beautiful wo se de ni shape sitie o se da bi ante akoso me nware no onim kasa wonim kasa nti waware yagu me na me ka kiro wonim kasa nti wo yire ana wo kunukura mpa wani mo hwe sani ana wo kan sei sani otonton kwaji bibi wo kun ho a kasa ye de kwaji akwa na aka se nkwara ayu be ye yi na dada na oh sweetheart adi minim se mu ode ye ya che nti wadaroma ya na wahwe ode ono ka se do doctor kante na no ka se do ode ye chia dog ye chia ude nya abotre mami ude mehwe ama na akoka na o minibi wahu nti no kasapa edi mu ayepa kasabone ya sani ya wopa ne bone no kasapa di muayepa kasabone me wo ram ne kasapa edi muayepa eba na kasabone edi muayebone ba ye wo kasa nsunsu anso nti ye wo nsunsu kasa nsunsu anso pa ene kasa nsunsu anso bone ni nya o thesis no mo wow first PhD thesis e wo thesis ko ese me fi ase na me ye chemu nim de because we thesis na wo chiro ni chiri de ese wa chira nkasa ese wo sheda pense mu de ma ye nim de wo ho ye fra bibi kasa nsunsu anso bi ye fra no theory ankasa speech act okay kasa ene ne ye nsunsu anso enti no ye fra bibi locutionary locutionary wow enti me amekasa no asama ameka sani ansemfu ameta sene sani ameka no enimunyam anaseenimbambo anase nsunsanso pa de bebre me sanse mafa kasapa eni nsemfu apa na aboa me ne menye muaya amepe eni se nipa na wo ka asema che no nso no nsunsanso pa eni nsunsanso bone eni se onka sentia na enimonyam se ni bumfu so ono nso be kasa bi atia wo emu ka papa no ono nso de akoma pa beje no ono nso ama omuaye papa ye wo kwa fa so ka no abrofo ne de locutionary locutionary yenso ye de ne ye kasapa nsunsanso pa ene kasabone ene nsunsanso bone we nyina se na me crack me do Wabro esa because na esa wo sha abrofo no de ne so no wada ne de aba ye kasa ni na watimi de achiro yes enti bibi to say prosody ene kasa nsunsanso kinestics to ne ye ene nimu ye kasa nsunsanso
your friend be face threatening and him kasa nim ti abuo and you face hey why you me bo abase na say framework methodology ni nyina de kochi mu na methodology ni twiye ni kakeke akwankyere dwumadie ni ho akwankyere enye asori akwankyere enye brabeji akwankyere ni bio methodology ni twi no akwankyere dwumadie ho akwankyere na wudi no method wahu se na e kire okwan koji nsem data collection ye ensemuano ensem na medidi dwuma no yemfa nsem de radio so kasa enti ye kasa yi asem a ye ka ansana ebi atemdidie anase yankan anase atemdidie asem bi bepie mu anase asem bi a ani enyan anase abebuo bi bepie mu ansana ebe ni bu ebe na nkasa na chi no asem a ye kaka ho nti no na ade be ye mpensempensem mu ahu sa asem a nipa ka ye eye boapayo anase ye ohintadie chiri asem bi anase ye sebu akwan bi anase asem na na edika nti no kan ne saa nti no eno na wo je saa nsem no collect data na efe no ensemwa no nti meboaboa ensemwa no ena mede ya na ni data collection no e wo twi no analysis no so ena ye impensem analysis na ye impensem mu aha to be honest before but me see me who your first time that was 2017 yes yeah me who ye me room na say first PhD in chi na say maame no ni PhD na ni doctorate no o point say wo true ni chi ana e no panyina je kum say o true ni chi sa pepepe enam say na wo konya literature wo he wo konya ngoma no wo he because obi anya ebi da ono no obi a wodi kan nti enna na wo bie ni na hu sa etu fa abrofo no de no na wadane no na de abachi this translation e kura obi ye ni PhD in translation me nim some catch that me break it down po 3 years enya some ke enya juma kese enya juma ketwa me say we nya fan say we fan say yi to na me de me sakotu mu udu sakotu but why ya there because we chance ye no wie nyame boa enye nyame pe nyame pe na nkora no so sasabre na enafom edu ba bia na mete adwuma no na mani nyina ne so me die na makofai brofo na menkombe me kwai ka because we tro brofo anka akọ ususu me tro me doctorate in chi sister se me de ba ye se tie ni omo ka so se kutu bam ka do this is about to wa se kutu me kwa metimi mpo nkan mpo enya asem ke why are there we ye so temu enti no sane eda ho na ese me fi ase na ye che ho nimde ye no kra because we ye adwuma pa adwuma nka beboa wo man yankasa se me kan kasa amanyofo kasa se bia wo ka asem bi fiti o mampani so ekọ amanyofo mrahye bedwafo ekọ omo ye amanyo social commentators radio ye radio TV adwuma yi omo frɛ ni nyina meje nsɛmwa no sɛnea omo kasa ti baabi okra o mampani bɛka sɛ anka mekae sɛ baako bi wom mampani baako bi ogina biaye bi ka asɛm bi na anka ɛsɛ sɛ ɔka wɔ saa biaye hɔ saa nkɔfo wei sɛ yɛyɛ sei kura na yɛyɛ den a sei ɛyɛ radio so lusunti matiase na nso sɛ nka saa nimdeɛ ne kasa ho nimdeɛ na nanka yɛde wanya ɛna nka ebi a biaye ɛbrɛ na amanyo kasa mpo ye pese ye kan ankasa abiaye ho no ye nkasa asem no ho ampa esan se bema nipa e wo ho no ye hwehwe se amanyo ye persuasion ye penipa ye nto abama ye enti ba bia begina bia enye me stronghold kra me hia nipa se ye beto aba wo e de ama wo nti wo be hwe wa no kasa yie wa no kasa se on kasa wie no mpem asem kra na kasa de no be ba be pem asem kasa hwam ti o ba be pem asem no ato aba ama me esan se nipa bi wo ho a wo ye drain stand supporter na so kasa bi timi se sanoma say we floating voters wo ho no nto abakro bi koto a onsi ne kwan enam se de wusi kasa ye ne nti e na won tan won so e se wo kasa mani patimi town yes enti no na kasa na amanyofo nyina hia ba bi nso o mampani
ukita tumi entu ka se ankofo we ha adwen he omo ya mo nkofa we ni enso yemfa nhia wo ma wanhwe ya sabi obi adwen mu ye ha ampa enti no omampani aka de wanhwe ya obetie onye no obekwa koye enti juma we nyina mehwe fa ho nyina na omampani koka na etora bi kwa no a ye ka news mpo a na so omampani anasa manyoni bi kasa sani awbo obi din sani akro bi kra be bo omudin ema etimi boa ema unya adofo a mo beto aba wo ho na ombepe wasem me kai se linguistics ne fan bi a me kan ya bribi omampani eko ba bi ana ese okasa wo ho na ohene owo ho no no na ne din no ese ye kire no senia ye bodin no nyenya afa linguistics hu ya na yesua alphabet no a ye de kasa ni nyina ne eni die ya na me kan enti no enu se nka ese ye kire omampani se din no se na ye bono metimi aka na natrom eye dua ya nkwanta hene die na me kan se na natrom a odi kan ne eche ne se nipa na ese onya linguistics ya ye kasa ya ye didi agwa ye fa no yi ehun enhweso na me enti onim anenye gie fa ye kasa yi ho ena onim amamre a omampani nkoye saa yi o ma nkoka nkoye saa mfomso no aha esan se otrom ya aboa ni hu obopon a se obomofo kum na ese odware sasedru okay enti kura yen ya mamre mu ye wa bebuo bi se ubekum otrom no wadware sasedru die ja na man nko ya enti nipa ni nim na mamre a cultural speech no nim se de bi ne otrom de na oyo he a ni hu a na ne kan sen ne mra ne no hu a ono kura ye ka oje no ayi and so linguistics alphabet ya me kan ho asem nso a nim se trom ne ye te o enti no ya na ye di uwu ni gina ho no no enti ya cho no te kura na sabi enye sabi ade kire enti ma me kan kudura enti me enye true mu okay ne mo ma ye trom yes oye ohin din kura na ohin ni din na san ye ne mra ni enti no na che se be ye otrom ohin ani hu enti te nipa no ayemfom so kwa no watwero sabi trum mpo a ye mo ne saa enti no ye behwe saa nyemi nya na nka yesua speech we nyina yesua hu na ye betene omampani ansa na wako ansa na ye mane nko yemfom so nko bo ohin mu adin se na trum the first na trom a odikan edin tumi wum anko bi mfa amonyum se senia obo mi di na ye mi de o darling na manani enti no chase ye boni pedi akosia me bai oba pa akosia dok wa bo mi di ano pe mani achi enti no sa na yesua ne ama we nyina na odi ka onim de ho as a communicator speech person enti no o twiro a na o kire obi a utimi kire ne ye moka emeboa since yen shedan hwe sa ne ama we ya ye tutu na jeje ma na akoye ohawo enti wa hwe yo mampani amanyoni opani bi okasa wo bedwam yen yankasa mpo ye kasa ne ehu sa ne ama we nyina we ye ne ama etimi de ohawo eba enti ye kasa ne de ene amamra ne de sister ehia pa ense se ye tutu na de je no krapa so obi ena medi amai sene a bribia no ye de bedi dwuma a ebeboa ye din sunsun so papa beba sense ebebu na bomfia se ukasa de ye sua akohe amamre de ye de ni aka ne saa tra esomfa so pi na se ya ye bo ni din sabi na tum ayi sei gidi se enye ne de ya ochina bi amanyoni anabibi kwa mo ba be gina badwa mu bo medi because na trom na bekasa na trumu a ende ye nso wogu na ni mas yes amen kanche me manfo ne ento aba da bi sania omo ba ekro mo bo medin ne kwa na ye medde keke mo nkomo nyentem koto aba ma wo so wahu enti na kasa no enye afie mu nko a si ye hwe ne ye ka ne yie ne ye didi dwuma radio so tv so a ni nyina eye kwan a eboa yin ene badwam so si ade ehu ba ko pa ne badwam kasa esan se tofom te se nkosia abo ne sesa ye din se ye kasa nipa o mu tie yen samfum so bi ba emu ahe ena abesa nyo makofro mo sa asema me kan ma no afum mo ni awate no de ko
Enti ya kura ye kyerɛ kasa ho ade edu baabi a sister ye ka na ehuma yen efisɛ mo nim sɛ mo yɛ ahwɛyie ye ahwɛyie sanse ne nsunsu anso na no ɔden enti na du baabi asɛ wo ka wontimi nka so na edi ka ade akukuduru edi ka sɛ wo kyerɛ ade enti because wo nim sɛ ade na wo ka no obi bebree na ɛfa ai nipa nso dodo na esua ade fi radio so aya na ɔmo hu sɛ ɛno na ɛyɛ emudo a ɛyɛ no kran so tore bi nso na ɛyɛ mfom so nti ye ka na ɛsɛ ye hwɛ ne yie na ye kyerɛ ne yie na ye ka ne yie medase